Presbyterian Church of Ghana. I say, I can't say, maybe I beba, Yabesum, Yaba Sumo, then some issue Naka Nediasa, then Sanoko Dokono, Edu, said Eba, Ebra, Ogo Benyan, the Asumo, wrong. Maybe also Adaroma, in fear Numuni, and I'm a better Presby. Kunyano so sami suma Asante man mfie numbia ya toaba mfie numbia ya toaba adaroma timi asoma mfie num no nte mano ya de bawieye na obi fufro so aba betoa so sene amamrete no nte ya seda na me ba beda ewura so ba ye wasomi mu a mfie num ni etimi aya dwuma no ukuramu dada nanso media wo hem special ti aseda na fei nia obedi made enso mede no nso akire no se ono nso na betina konwa nso mfie num no no nso aba te wie ba ya aseda ade na fei yewura de no ekire nso yewura efre no kwasi Ahima Yeboah oyanum de hye ono ena yenyina ahia no yeto aba no se wontra akonwa no so mfie enom papa prempe ono ne rempemu asiedu ono ne kurakura yenyina wo ha enti ono egira mu bi se ono nso ade no baba be kire afei metwerofo a yeyi ne foforo kora ono nso frɛ no Samuel adujamfi ono pachi number 2 this year ono so be som mfie nan abetwerotwero afei no ka me ho ne me kɔ badwa kase oba ne yayi na aka me ho Betty asare antwidua ono nso osom mfie biensa fei me yire no na to aso afei abusuafo na to aso so for dami asare tech this year ono na hwɛ asɔre no ene manhia ntotoe nyina so yosofo ba ko a odi sa adwuma no ono so awie na adwuma ye odi so no ono na ono so eba behwe ma mi Grace nso Grace Rosumensa ono nso ugire mu papa dwuma nyina won de gunu so okɔ no akotie no abeka na opam ago a ono nso ye dwanto Ahima ewa yeduase bisha hobio na nabrafi wadawro ma kurakotodwem na nabrafi nso basre manhia dwumadie ono nso kuramu bi nana
Adaroma eba nhyia ne aseta. The many can say okwa homeje onye na homede bia otete wo mu. So the na register say okwa homeje mu onye na home de bia ogusu tititi wo amoba no akwantre bia o mu o de mamo ni ya de asebe so wadi papa. The family shia ho kra re chese onim se ni fie ni tie de no age ama no ho no. Jom se fa de mensia ho kwa de mu se ni fie ni no age ama ho no no adi mu no aba. Oye Otumfuo so aba papa. Mena na kandanka wo say wo wie mfie num na mo so onwi adwuma no. Ona so Otumfuo se no openye kandanka Otumfuo se mfie num de owie na nyame adwuma no de unyewie. Bia wo bia aha de som no o ma de bia o ma na. So bia ye do ko bia no se ma we fi se na wo ha na nda nyina no ma na nyentitia. Ase adwuma pa no obeye. So we say nyame adwuma de so nsa no adwuma pa na beye. Oba yenso ma asafo no ekpagya papa. Oba yenso asafo no ma de pagya papa. Na ho keka ne se de wo si de ne ho na to so no na ya arek. So ho keka ene se bu nka be mu ana wo de ya soro no na so na ni papa. O se minim so obeto aso a. So se be bia de ko no beto aso saa. Na wo ba be de unu a obedina de no wapagya asore na wo ba o. So panya obesi se be kataka nan. We wa se kan chro. Se kataka se be nimbe na so no wokro. No so ne penso no apagya asore no e na wo ba beto aso. Ti aso meto aso ma na mpagya ma. So we say we for the namo so what aso apagya no amana se be akwani mu. Mansia so yenemo dwuadie de e ma na ntinkam da. Se mansia we wa ba ye feduru na ni emu ojo se be firstly dwuadie so de emu ni muso kura ma na se be empire kura da. Me nya kura feda dika ne de ho mpa ye de. Sure, so we nya kura ne de afe de dika ne de munim ade yiwa se be fo nya go kura. Se mu na president so ni nyina ba. Best empire bo be ya sore so kura ofia. Do se me o meto aso ma na. So we be travel sama no. Yeni aka de ya Anti Grace no me ne ka de ya so we ka de Anti Grace no mo ka ho o maso mo danda nyina no o mo ntite ofia. Ba panyin dwato ba panyin wo so ba panyin dwato o fedo sikai danda nyina o so kama brefi de se me offer se no de won de o mama so mo nyo ye ne no awuram so no nana me offer se abefi o no so ye ba ya ba yi so no se de ko nyina o ba yi wa mane a se be o mo yi wa hunu ne ma ko so so yi papa